Akuapem fue yensu ye dini o. Enti na eneye da Akuapem anwura osi ade yo kwasi akufu otoso abiesa eneye da odi na afahye Odwira afahye wo kropon Akuapem mesra wo sa wate ase enti na wo sa Akuapem fu nyinara de odo nkabomu anije obuo ni nidi koma Akuapem anwura ma ye nyina ye kwoboa no ma Odwira afahye no bibia akoso jo mesra wo sa wate ase. Afei na ebe shase enti bri ya nifa division hene osu odumja otutu ababi otosuonum afei ansa na one na ahemfo eba befi adukrom Akuapem akọ okropon Akuapem enti wontimi sore prekope entu anamo enko okropon Akuapem enti na wose mpanifu yiapaye fre na nanom ne abosom sreba mbo mesra wasa wate ase enti yenhwe na yesi wadukrom anyinfi ansa na wakọ okropon Akuapem. Yes, eh? Yeah, boy. Yeah, boy. Enti fi ye fia bribiara ni fan division hene osu odumja otutu ababiu beko okropon Akuapem no aha na osoye wo okropon acha mepanni fi mesra osa wate ase enyo no nko Adontin division Benkum division Jasi division wonyinara ba okropon Akuapem a wo fi a wosoye wo nti adukrom Akuapem anase nifa division na ye fi a ye ba yesi ani mesra osa wate ase nti aha na dukrom hene ne dom beso ya siesie won ho obre a wobeso ya ohene wapakan mu. Yeah.
Come on. You wahu ade na yede so obi wo ho no wanu se de ubehu se haban ni nsu negum nanso adukrom Akuapem sumankwa ahene ayama ne niama mre ne abosonsem agusu a tumi a edidi ohene anim me kire adukrom hene anim wabre a ote apakan mu a okofa bedwam yede pamu ahohombone nyinara a ewo kwan anim me kire se wate ase enti wuna wuse wudi adurubone ana ahohombone bi esi osu odum gya kwan no oboa tumi duwa ebebre na ase me kire se wate ase you na nipa ososa tumi breed on de no ho mesere so wate ase intini ore ye wa ha biara no nani tumi ni na abehye ni mu na ode ye sa ne ma na ode ye no intimate na baby enkase ne oye no bibi anim mesere so wate ase sesi na oye ni nyinara no nani tumi no na ahye ni mu na ode ni ye na adwuma mesere o so wate ase intimi gya ho na mo hwe na esi wa ha Akuapem funa ahia mu ha ise wate ase enti tumi na eso no se du biaye biara a bosom wo ho no ana se tumi wo bi wo ho no wo se mpanifu gina ho ma wo hwie ensa ana wo yi apaye wo ho ansa na watimi atoa so enti wo behwa a odu ba bi a o mane ko ho ma ekogu ensa wo ho ansa na watoa so ba bi oba mane akọ biara no na bosom bi wo ho mesra sa wate ase you
Owo abrempon awo abena krama odikan ni fahima no aranso na ye adukrom Akuapem hima afei ansa na yebesua Akuapem manwura ne Akuapem nyina rahye ne nsa ose ade yokwasi akufu otoso abiesa na imprempi no se soa ohene a yensoa no emfiri ayifi na mom ye de netena pakan mu na ode ntoma akata ne ho nyinara ye me obiara hu mestra so wate ase yiu na obiaye bi a eya wosoa no nti honom na yekọ akosoa no wohwe chine yi a eya bien efrise Akuapem hene de mehye sa wate ase ono ye pani wa Akuapem nyinara ntinchine ne ye bien saa chine yi mehye umbrella no adukrom hene wo bi mehye sa wate ase nanso oba kropon Akuapem a ontumi mfa mba efrise oba ne pani ho oba Akuapem wura ho mehye sa wate ase saa ranso na adukrom hene di na Odwira ana odi na afasha obetimi ayusu chene a eye bien ana biesa na edusa abre na se ebie dawo hene ana se apre de hene ba adukrom Akuapem a ontumi mfa ne de a eye biesa ana se bien no emba ho efrise ho no so ni pani na ye adukrom hene mehye sa wate ase efrise ni fa division no adukrom hene na ye pani enti krona ehye na ase ne hene ba ontumi mfa chene a eye bien ana biesa emba ho Saranso na dukrom hene so kokropon a ontumi fa ne den nso bien ana biesa no ontumi fa nko okropon Akuapem efise ho na ne pani wo afi nhyehye no wate ase ye
Bye.